mpabo kese yase na Onyankopon ebefa ni tumi ni na hoɔden so afa ne nkoa adiifoɔ so ayi wo haw ani amane afiri nipa so ama wonso onya dansedie enti Kristo ya domo a kwasiada ebe ye 30 fo no enya mpabo keto ho asɛm na meka dabi MC afo mesra mo change picture na da so no aha na bibia ntimi nya kama hallelujah amen enya mpabo keto dabi na eba so sa aya mpabo a ano ye den a Onyankopon ebefa Yesu Kristo ene hon konkoro so ama dansedie aba ama onipa bia ode no wa bewura empabo nim sa nti empabo no ye kira kwai a obetima hwe no ena number no ede TV no so hon hallelujah amen ye sha se kwasiada na sha empabo na se no huhuma kwankira ma onipa etima koso aba no ye be die di kai sa akwankira ne wo miensa aha direction a wo ya we nya azade ne bi direction a wo ya emu okudi yie amu aso aba ama honkonkro so aba mu otimi atransaso we so aye de awurade pe hallelujah amen di kwasiara ne yehia e ba akwankire di kai ne juada e beto ampabo no so breda beto ampabo so ukuada ene enya senketoa ene ye adwuma ne pomponso wa mantemo nya bebe ntina eno nso akwankire toso mienu eno so ye be ya makra nyina ya wada no pebe mpabo efiada no pebe mpabo efiada na jo watch night ene watch na chichire ncha sa ewia ya akwankire twatoo ade ama wakira bia obewura enanso mpa abonim enti obia wo hwe ye bia e wo Ghanaman TV so hwe Facebook so hwe TikTok Bomade na kwasiada ebe empabo kesie fa ha no bewura Kristo fie na awurade Yesu Kristo be mu ahuru se tumi a oyi na di e wotitibrem Israel fo peso no e da so ye adwuma inshanka Kristo din da amen na otwa mo no ye bai ene obedi nkomo nti enanso ye to asempa ne so sa na enasempa me no obeche no matu de se mabontoyem na Yesu Kristo efrew hallelujah amen ma wo bonya de bay entoyem Yesu Kristo na owura Jesus Christ yes otiemu frew yes ya jinkwano hallelujah amen last 2 weeks minu bedi komo ka kira wo se ewiase we na yatim na homoni tinipa ni ahoto hallelujah amen amboni asori atia nipa tia ma ene nipa twa no ba bia ntwa nipa ni asundwe nipa ni ahoto hallelujah amen wo ha bebrebe ana buofa nipa so sa diane dia ya bawo diane dia sikasam diane dia ya kontusam hallelujah amen dia ne dia ya ahokyere obu okura na huhumu na na tete no obabre wa wanya 60 years wanya spiritual marriage no was 17 years wanya huma wade sama humu no etimi na ware awoma ewo huhumu a enkura ni nyina bi kura wie Oxford University ewo America huhumu ayo how can you o ware wa wonsa mu akohoma enti o how bebre ana twani pa ho ahia wa asase wesu a se Kristo anya wadom na wanya wadoye na wa mehia no na wa fa tumi anya wo a wodi awre ho be konse do na so nya sa na Kristo ahihye ma adasa etu obi a wo hwemi bia emprebrei awa Ghanaman TV so Yesu Kristo se men kan kira wo se mabontoyem wo ha no na wie yaba wamania no na wie yaba inshanka Kristo de da amen owura bi betra tiasefo asasi so abraboni twia ne ma wo hunama ne wo tete hallelujah amen na sadie wo haw ani amane a eto no ani anuguase a na afira ne santoma wono nko a otene baabi no na eduru baabi kura na awreho ekunu sunsum nanso ewiase
debi amasema meka de se achia ne muyo odofo a wo hweme achia ne mui ana wiase we na yetimu no no nsia ebomprenu ewiase wei wo ha ne amane da bia ede nipa so bia no entre nipa so nkosi awie ye da wo ha na te se de yakura e wona wie ye inshanka Kristo din amen enti owura bi ade ne hao abetra sasu wesu a wanya hunamu buafo bia nipa yi ne totwene nipa esere no nipa fana anya hwe nanso sena ne buafo bi ena nkwamu a oba me se so hwamia mabontoyem na Kristo Yesu wo frew inshanka Kristo din da amen. Mark chapter 10 verse number 46 yanko Mark chapter 10 verse number 46. What say? Onifrani bi ade hunu. Wasi onifrani bi ade hunu. Yes. Wiase yare egu ahodo. Yare bi ayo haw. Nukre. Ani atete. Nukre. Yare bi achewa uhuna mane. Bebre. Nanso yare bi wo ho a. Sorofo eno betena wankasa hunu se unse nipa bio. Ya ngokra nkeye. Hallelujah. Amen. Yadia ya frano anifra yadia. Yadia se bi beto kwamu a. Eya. Obenu ho. Dangerous pa. Aduane a wudie wonim die wom. Na wudi. Wonim ba bi efire. Nshanko ba de da. Amen. Ensu a wonom. Wonim said yensuo no kura no esetie se mu ye fi se mu te sei you don't know. Eni a ehwa de pa America fu onyankopon no wo wani no ehuru bi. Nshanka Kristo din da. Amen. Enti sa ohawa bi ato abrantie bi a obetena atesefo asase so. Nanso na hero ene na manye nyina mu no se na na jefo enam kwamu ba. Enti wase onifrani bi ade hunu. Orofo a wo hwemo Ghanaman TV so. Ebia na wo hawo no a eda so a enya nifra. Eya de foforo. Mabunto ye mate. Ebia no ha na eda so a no enya nifra o. Eya bawo. Ebia no ha na eda so a no me pa che onya nifra o. Eya sikamu a wo kira. Wo ye atuma bia bi. Nanso hu de odi sika beye. De bia no okọ abosiabo. E ka twa ho ahia. Mabunto ye wate. Na wo jefo wo frew. Inshanka obade di. Amen. Yete do joko. Mark chapter 10 verse number 46. Yes. Na Yesu ni nasuafo ni duru Jericho. Tiayo. Yesu Kristo ba asase so no. Adwuma kese pa wo beye pa wasase no se. Obaji nipa free wo haw mu. Sa kansan pasa. Nti o kyerɛkyerɛ sɛmpa no wie a na tumi a ɔwɔ no wɔde agye nipa afiri wɔn mo haw mu. Ana onipa ha no so no uchemu mienu a anase uchemu a yomo ahodo tu. Okay. Ye ohuna mu haw ene ye ohuhu mu haw. Yes. It won say do baby kura no a huna mu haw no ebi ne say ekom di nipa. Don say do baby o manipa 5000 aduane di. Ebi so 4000. Hallelujah. Amen. Sana ne dwumadi esete. Ana de ehuhu mu de no so no etoda ne wo prove to me na wo ye no na ode agye safo no afiri Satan sem. Yes. Enti abra Yesu so ba ya oguso a wo ye jaja gopo adwuma wa sampatre adwuma mu no woduru Jericho kuro bi a ye fra no Jericho mu na wone nasuafo ne nkrofo bebre efiri Jericho ekọ. Hallelujah. Amen. Abra Yesu so duru Jericho honom no wone nasuafo ne nkrofo bebre asuafo a eka no ho ane domo a edina chie no wo firi Jericho akoro no. Hallelujah. Amen. Right? Jericho kuro no okra abakusemu a eye kura nipa no a wochichiri kuro no wode ne ba emoja ene chichire ye wochichiri kuro no wokum ono ankasa na bakai ana wode chichire ne ba bema ene okun no ana wode ne moja ne ya ginade se kuro na wochichire no anya den no anya tumi na ne bra so no amaya twa no ahia timamufuo obi amehye wo hene nase eto amsa Israelfo every
Misrim abesina twama ko Kena asase so no omundur Jericho na okona ye de ama wo hallelujah amen wonyagopon no na efiri tumi mu ekasa se Israel fo mfa adwonto entwa Jericho kuro no ho fasuo no enso nhia na tumi a ewa adwonto no wodi adwiri fasuo na to agu enti kuro no na ye kuro a den na fasuo wo ka turo na wo se aponkonso ena etimi etwa fasuo no ho ehia omo botera sei omo koba aponkonso enti kuro no ye kuro a den enye yeze se obetima twa fa kuro no so debi omo hyepa jaga Kristo din amen enti sana me pacho wo hwe ya braba ye wom ene abusuo fifiri mu a wo bo na abusuo wo firi mu no enti sa Jericho emu ade ye ntu kwai hallelujah amen yango ba wom praise God amen so betimi ya wo ba agese wadi ka ko ba dwamai so de ase na woni bama ewu mienu miensa ansa na wabayo ho ade eyesa ye twato abusua dem huhu Jericho me na mega chawo eti so ko firi huhu Jericho kuro we bi mu a na nya Yesu Kristo tumi a ebede na baba wa ya wo hweme be metima bayo ayifro dondo ansa na watima wo ba ntimi mfiri mu mfi Kristo fa bane nche amen ya wo busua bu ho no a emu tena nti se Jericho kuro ye ntu kwai modern ye nyiri ncha debi ye nya djuma masika me yensam hallelujah amen empo wadrum pani mfio so yare ho nanso wonku a yare yare ba to so aro udetira wanya no wiase nyina no orba ko yare eso nyade so ho beto me so fo wo hwame a wo hawu ma bonto yem na wo jefo no wo fraw Yesu Kristo wo fraw nshaka Kristo de da amen wayi tumi bi adia wanam osofo osapakani Jacob bache so a wodia bia no kwari gidi asore e wo Sokoba Wood Village a ye de na so mpabo si ho a emu akwankyira no ebe pa wo Jennifer hodie e de amaw so benya gidi atuana ma ba wo bahura urade no monyam nshaka oba de ni amen eti Bible say ebra Yesu Kristo duru Jericho ho na wade na suafo ne nkofo bebre twam wa na wade hefo ne suafo ne nkofo bebre ane nkrofo bebre efri Jericho akro no efri Jericho akro na timi oba timi onifra ni tenkwanchen why timi oba timi onifra ni timi oba timi nifra ye ni Batimios onifra ni no watenkwanchen esra watenkwanchen wa area ba wasra de Kristo nye fie ha humane nsam amen Batimios wonu no ti krom obi na brabo nyina ya basa bosesa kwanya efa so na ni fra ya de obi anim etime kasai o hwami atonda otimi trase di busa ho se eye dan no mabo fom eye dan no hawe atome eye dan no mikura jame wonya boni bia o yes okura wo dokese a wo ma bema no eso wonya ade ma ne so bema ne ni da de bia tokwa wo fie ho hallelujah amen wase Batimios atenkwanchan a wosresrade wari bai wosresrade hallelujah amen yo ni ba bebre ho no huhum no ye do matena nkwanjai zebeka huhum hindazem nzo onko mawo hallelujah amen ye de na tena huhum nkwanjai sresrade ana wosresrade hwe abrabo na ye bo no odofo a wo hwe me Onyankopon hihya ma wo se wo bedan wo bio so that say wa wo hweme me mame sisa bra eja awurade ahihya nto abrabo wo se wo wiase a wo ba ye no bedan wo bi debi so that say but se utira koye na ba firi abusua enyamu a Onyankopon bodefo de nanso obi na bedidi ama obi adie etu obi wo hanu ma o hwe ne a woya hofafo a ogina so brane e ka se bema o bema pa so that say wo be hia no address kama ezu bisa na hende Ghana kura wonya 50 kura be den wonya da be den pa okwara busua mu a efie ni nua manom na nu aduane no matwa si ho onu mu so pompom hallelujah amen me say ma bonto ye pa na wo jefo Yesu Kristo o tiamu frawo na eneba bia say Kumasi Sokoba Wood Village
True Church International so for the Gobachi number the description and Papa Cassia Eba Swano but what do Bassa what do Baba Wura and Pablo Free Quasiana 30 for no and the question is 6 year a yan Saturday now one Casaba who say what Yanamako a Radifia Bebre now where dear a chance so a wabrabum Ube Fat and Sidie at the Aqua tonight. Jemeso amen. Amen. Enti Bartimaeus what in China was that idea now what is say yes to Nazareth Nino Yona ewia se adia baako a eya wura ho na ye ni wu pa se wo ho achiru bibim na ubenya gidi wo bi mu na wafa fon no wafere ni pa se adia we na mi hia o na odi atu na ni waka awura wo se so obemu aka hu nsem nyina ati hu ni wi anu aka che so oh wan kan nchem sabren so hu ni mu kobon pa wo suma ina san ketu o last wo che so wo ni mu gidi ama e be wi ase anu aka che so wan kan nchem me dia ya de esi a me dia ya de esi a asema esi aba beje ko junior from say school fees it ma send ama no hallelujah amen ono awantimi amoa wo so so wa se hunu uncho iba bi afun ahuchiranti obi aware busumi nsia ne yere nada ne yere ne nsia na da ahuchiranti otini so pa hallelujah amen enti abraba na ya bonu onyago bodu obia abrabo nyina so aman na awonbone aji bebredia so de ase atu atwere woye aduma wei enkoye wo so wem enye ofa ha na agiagu obi kratimi atu kwai 15 years e wa quantum quarter plot ontimi kura maji ontimi nyibi papers kuro ni bi so da say na papers kuro ni bi na quarter plot na betima beye ontimi maji o hallelujah amen eso obi atu kwai 2 years ni obehwe adwuma enyema waye wo e woni kurom any project a waya obebo nsem me say have no ya pa kuro no de yes but so wanjiro ho na wan hwehwe onyago botum ye tira kwa ya on say bible say Peter eko Yesu Kristo nchen ono say urade ye ja bibio ha bedu achi ade ankura ne benya ana Yesu Kristo ka ja ne say de waja yere efie ensase enua ma ene nua ma ma no ene abusuo no abedi machi no obenya no moho wa asase so tio wo so obenya no moho wa asase so ene da nkwafa eti eye two things yes wosum Kristo a eno nja say fa ho kire sa nante no awurade anya no sa so that say it is only short him say Jesus Christ asem no kan say ana can say ogura no oni sigare ni friend say Lazarus ana wo hia ni na okọ heaven maza wo tena hia mu a enne wiase we nu beko jem gwaso onyu adwempa betu tankontompo za ya de ade kra show santimi nim no kra because uni kabre ade ne 1 city o 2 city hallelujah amen enti awurade a waya shabla sisafo a waya menu mienu agye nkwa no wakatire yensa se ohane amania bi da yeso a so rase yemfa mra na nchai na wonsua ye enti abra Bartimaeus na bra bom wani nyina so wani kamafo na wura hu a ohuru de wanya ohane amania nti wotete no otinusuo no Yesu Kristo ka kire ne se verse 47 yes na what is say Yesu Nazareth ni no jo abra watenkwa nchen a osresre ade no no what is say Yesu Kristo Nazareth ni no osresre ade sa oya biane amani kunu enche kuro timi kokose enche common enche sort o enche kakra won sabi mame mfantumi nkwa wo wuntini abetwa live beam wow asorofia watekura wuntimi ntua to we yerba bra dabio woda kasu wudi sika odi rini o rent they say okwa class and say o fa hin koda kills anim hallelujah amen enti abraba na ya bono so da say onyagopo ahyehye wo bia nhira ade aman ane breku a onhira no bepie ane ba bia esese umpagya so pagya koduru sa se wanyere ho no a mompa ye na won fa wan hye Kristo nsa na won tua na man hwe ni tumi akira kwa ya ahobone timi sesa nyoma we nyina no omude watena esumu chere pe ya adepa ebebo kra
Omo na yes adwuma no. Eti Bartimaeus amboni na sori ti ano. Omo de ne kira tena sum se on fa awreho mu sa mfa nkowum. Won stress ade sa. Me na me gacha won stress ade. Nshaka Kristo de da. Amen. Yankwa Mark chapter 10 verse 47. Yes. Now what is say Yesu Nazareth ni no? Jayo, what is eye Yesu Kristo? Wo frase tietia mu say. What is eye Yesu Kristo? Nazareth ni no. Nazareth ni no. Wo frase tietia mu say. O frase tietia mu say. David ba Yesu humembo. David ba Yesu Kristo. Humembo. Hallelujah. Amen. Abrawo awudie nyina no na tie mo frɛ no. Why na tie mo frɛ no? Kono di. Hallelujah. Amen. Why na tie mo frɛ no? Tanwa. Ne tanomo. Bosom kakra, aduro kakra. Just want to say obi api ha. Obetu ana monzia. Ana asofo bi ne nkrofo bi age ho sika nyina di kakra wo no kra no o masa afari nyina. Oji so bolo kakra. Christopher wi asenche. Amen. Christopher badenche. Amen. Ya komina. Verse number 47. Yes. Now what is say Yesu Nazareth? What is say Yesu Kristo Nazareth ni no? Ofrase tietia mu say. Ofrase tietia mu say. David ba Yesu humembo. David ba Yesu Kristo humembo. Na enipa pi kan anim. Hallelujah. Amen. Ya jitu wo mobo. Yes, we are mobrofo. Ja jitum. We are mobrofo. Hwe yade adokoro wo. Abrawo sabiri so obetimi kwatwa scan ye be hie ni nipadua mu nya ni nyina bi hu ba bi ayare wo so wo kura tenka so ayare. Oyare. Ja jitum. So that's it. Enon eye huhum yade. Ishaka Kristo denda. Amen. Yare gu ahudo bebre. Obi otwetwe ne bema yade. Pa masturbation e. So that's it. Oba wode niam be hihye no ho yade. Masturbation ni so sa. Abufuo yade. Ni na yade. Kokobone baiguro. Sickness. Yesu Kristo na di ne tumi yi sa nyoma we nyina efiri nipa so. Ansa na hunamu dia nso no wode ne tumi ayere bae. Ayi afiri ho. Eti Bartimaeus ne yare anu yare anu. Ohun say Yesu na eya ni frayade a ama na ni hunu adepa. Sa. Yo ni ba bebre on ma ewiase omuti o ma ni hunu adepa dia. De bia niam a wo hie nyina no eya niam a ebema na wura ho. Ena ne mako kan beka no no di police station akwaniaba me say ma bo ntoyem na Yesu Kristo o frɛw Kristo frɛw no wo frɛw sa obema wadansedie. Hallelujah. Amen. O frɛw sa obesesa wo hyabrɛ o frɛw sa obema wo enkunimdie nshaka obade din. Amen. Yakomina. Na what is say Yesu Nazareth ni no? What is say Yesu Kristo Nazareth ni no? Ofrase tietia mu say. Na nipa bebre ntwam de bia. Nipa bebre. Enso ohunu say agenkwa bi ebesina twam. Obi a nani ehunu ade no. Obi a nani ehunu ade enso naso etiasam. Tiasam. Hallelujah. Amen. It is a wani kura na obonefo no afura wo honhum a ema wo hunu ene papa ene eniema enyemo nsonso ya ensempa ya kan maningura wasum. Na nyeje wakomem. Na tua na mo na enanso mpaabo no fa ho bewuram. Na me sha say Yesu Kristo dinimu wo hane amane bia da so bia no enanso mpaabo no kwa wie ya no wo dia danse bi be ko fie. Amen. Cause ye nim Kristo a ye boni din e wo studio ha. E di akire wo. Yes. Ye fra no hyebre sesafo. Ye fra no kwansam fa munya nkompon. Yes. Totobonsu yakopon a wo tonso wie a no asaba wia. O maduane fifiri fom se di padasa enimai. Di tumi no wade ye we nyina. Yes. Bagini di na ne ntiamu a ye tiamu de fra no. Bra be so na do hmere. Nshaka Kristo din. Amen. Come on. Now what is say Yesu Nazareth ni no? What is say Yesu Kristo Nazareth ni no? Nazareth ni no. Ofrase tietia mu say. Anu ofrase tietia mu say. David ba Yesu humembo. David ba Yesu humembo. Na enipa pi kananim se wo mu ana no. Sa wodo ha na tena fa ko a. Wo ha no enkoda. Hallelujah. Amen. Ana wo how to the power ho, yona. Baba. How to the power. Baby ba ko pe ana wo je wo. Ba ko pe. Yes. Eye Kristo na ase. Ononko a the only man. Zora say. Yes. Sa wodo how kosofo bi no di ka charge wa, onye so papa. Onye so papa. Odi sika di kwa. And the Ghana has a sofo bebrebe wodo ha ko ne se kim wo ko pe ositwa consultation fee. Twimo kwa yi wani no no.
zora say obi atua besi nne sofo no kura wa hu ne da watwa na be Ishaga Kristo ni amen wo how no down so me se fabra sokoba wood village oba sofo je ko bechi wo hu no 101 ye bo mpaye no ne ye akwankyere no na ehuma bia yare homa ahokyere homa yes zora say nkonua homa yes promise and faith homa ambone dia kyekere wo no empabo no na awurade sane yes so he Ishaga Kristo ni amen etu obi a wo hwemo Ghanaman TV bia no dodo a hwemo media no so no ebire ni wati ni su acha wadi awra wacha sa enipa bi asere wacha unhira bi akakira cha dodo ebire ni wati na Kristo hia o se wodi nkunimdie ehya wo nsam hallelujah amen yankomiria ofrasie tietie mu se eti abrantia ni frasie tietie mu sha David ba Yesu humi David ba Yesu Kristo humi mabba na enipa pii kan anim se wanchema mfra ne wofa dabe wanchema mfra ne yire hallelujah amen wanfra ne yonko busua kura apono ba bia wote no anifra yade ye yade a se nyi obi ne behu mabo obeso mu a ade bi kura ba wunhu dabe na bere no so re dwane ba bi twa fa so ensuo to a ebo mframa fa wie bo a ehyew woni buafo bia Ishaga Kristo ni amen yankomiria wasi David ba Yesu humi mabo David ba Yesu humi mabo na enipa pii kan anim se wo mu na enipa pii kachira ne sai wo mu ana no awurade fa bo ne nche amen ewi ase odofo a wo hweme enyu obia na pew ye yo dabe enyu obia na pew ye yo dabe eka wo bi nko na de bia wo te bosia bom ho ahokyere na waban ho na wabepa bosia na wadwoodwo na wade won samona nam sa yes yori babu ma sa na wote sa hallelujah amen onsa wo wofa wo se wa wadamfo watu kwai wo de tunanim se wo pese start business kakra wo de wo pay just 2000 na they start business onse de bia o tu sheda yes o tu sheda ana nyabotre ana this month be ma ana next week ana ending ana ho ebesi na onfama unte ne kakura biem hallelujah amen so do ani turi paso a sane nipa bayi wa brabo okraba eti oni ba bebre ho no mu a asase a yati suo no so do wura kwhye nipa mu se kinkrai enya de so obetima so abada tabi untimi mpejampo Ishaga Kristo ni amen yete do choka obi na enipa pii kan anim se wo se enipa bi kana nim sai wo mu ana no won kana nuntum yona on kana nuntum nyirpa nyina na pese wo peja wo nyirpa nyina ene o mani ji wo peja ho dabi nka nipa no wadi frem wote nkwankyei enipa didi no mamani biadi ai enye sai wodi ahoode o ne nsa wo ewo ho na tuatua ho eni a ode kwaye adwuma amansika ba ni nsam no otimi aba no bra atimi achichiri na busua enya bia ma mobrofo no eni a ode ba yesa adwuma no oni obia so nya na adwo so obeboa no dabi hallelujah amen eti wo mo omni Yesu Kristo namu enkurudi asuafo ni nyina no obia nya na adwo se obeyi sempo anataku e de ama no odofo a wo hame wo na onim wo hawo a wo na mu mpremprem wona anim emo bi nka nche o se empabo nye emo bi nka nche o se baabia wiase na duna sofo ni nyina ya asan emo bi nka nche o se jiri kokofo de omutu nuro enye no kure hallelujah amen efri best 2 months ni e ba ye ya konfo na se tu nura nke preach bible dabi yemie babrum nyam kwaje sam ya denam eno ane denam Ishaga Kristo ni amen enti wuna ni mo hawa uwo mu ane atete a wuna mu ane ahudwan a me pa cha uhia de bia no wona kura enso sori ahoma tena kete so dwene sa wo che wo bia wo ye adwuma o galamsey side a wo ye adwuma night hallelujah amen isi ebrani ni Yesu Kristo wa krado wo tiamu fraw hallelujah amen eti mabonya de bai entoyam mabontoyam na wadanse adu so Ishaga Kristo ni amen kawo bia mame na enipa pii kan anim se wo mu ana no enipa bebre kan anim oh na se kan anim no omotia tia he enipa nye wo omotia tia no on sa hu kirenti abusuam kura fa anya hwe abusuam ya fa anya hwe eye ba wo na twe ngunwa
enso wo fa ase a wo ye keto a ye wo no ewo wo nsam wo kurom ho wo swa keto anyina wo school nyina pampers bo no tu nyina wani tua ene akura na pagya otenkran otiaburuchiri eye ba fi a no ma order na wo bi a wo na nka ye penimu esese nka se anidie ni se ne onyam no wo na esese ewo wo nkyai ana aso nkura no so no wo de wa be ye kwase ampani wo fi ho eyase nkonwa wo na atwe ye koba amra wo na wo udi kai hallelujah amen fansa kwase esumasi nkrofo anase obenten wo da di kai enkwase adwuma bia nkrutu dwuma bia no wo de ebo odi mfra wo enmonyam bia de bia ba bia ne yi utotwene woche epupu a obo ni suo a woda kache abusuam zum lion hallelujah amen enye o hyabra no no te de amen kana se enye o hyabra no sisa bra enye o hyabra no no enti bra bia duru sha ene so a obonofo ndi aso emfinsha bebre no awurade Yesu Kristo suaw masofa baba ye yi ho advert editiro TV no so no kosia da ebei bewuram na so anya danse a na nye Kristo na soma ye yes Shanko about the amen. The tira number and that TV so no. Hallelujah. Amen. How be ma minia. Na enipa pi kana nim se wo mu. What enipa pi ka tira ne say. Wo mu ana no. Wo mu kan je e bi kura di natam. Poli no sa. Kwasia fo ni free ho. Wo kan wo kazi e di agro. Hallelujah. Amen. Ye di na chi free no ho abesi sabre ye kura wo mfi ye na wo de na pese o ye. Masa pe be tira get away. Mama poli no. Na ba ko egu anu no de na piano ni frani na na ba no ne da baby na wo masum na to baby materials right so wo tire wo na so ni bia edi patwojo wo de check abraba no hallelujah amen wo hiani a wo tire nti woni boafo nti abra wadan gwancha wa onu agaza wonu no se dabi wo hawa nyo hawa esasa tem su kosi awie ya no se Kristo twam dia metiem afra no sa nti wantra no to so da se na oni ani a odi betimi atua na mo akoso Yesu Kristo atade but no wo mene wa obetimi dia voice out yes ama Kristo atenene ama urade atwen abe no hallelujah amen nti wo msa me pacho bebre woni sika ya oni bo ho brade na so adanse a urade wo ma nti no pebiribi yo so da se bo se akro apɛ na fa ka bra na ebeda mpabom na nso na woma kwankyira a awurade akasa awan humi mu ena yesofo panin so eya amaye no unam from abaso no bra be yebi na awurade man koso aba hallelujah amen abapapa etira ho enya bonsam de ani bi dabi enya chade afiro bonsam chewade a sparring date da ho sparring date ni du so a enunguase nko a se awurade chewade a eya asundue so eya afebo mama nyina dibi emom ho towo yes ishaka Kristo di amen yeto ratokwa na enipa pi kana nim se wo enipa pi ka ti akatira ne se won kana no ntum na so ono de wo ko so tiatiam denden wo ko so tiatiam denden sa David ba hume mabo na Yesu tina ka se ti abra wo tiam no Yesu Kristo na so abia ma apokyerefo na so abia ma hiafo na so abia ma nonumfafo bia hallelujah amen na so bia ma de boyefo sa obi otiri boni mu no so otiam fra Kristo se urade fa de boni ncha no a esese aton by force eye adwuma ishaka Kristo ni amen wodi na Kristo ba yo se obefa ni tumi ene na ho de ne so abaji ni ba fi Satan sam ane enema boni a atwa ye ho ahia no obeyi afirim ada na ada so te wo na ochinchi mo ho ebrani ni 2025 free 30th November so that say agopim eye 6 December no brother be grand pabon what na afia ye be wura mu no but abi esi wonu su bia no empabon ni mo kwankyere na chie no awurade mo anya enkunimdie wa shotene atade sa what me aso aba hye Kristo anmonyam yes hallelujah amen ya komira na so Bartimaeus de was na Bartimaeus de wo ko so tiatiam denden sa David ba hume mabo na Yesu tina ka se ana Yesu Kristo jina ka se mon frɛ no mame hey do obetimi hu mabo on Christ sa yes I'm telling you today do obetimi hu mabo on Jesus Kristo pa hallelujah amen that's the reason why ntia
metiamu e wa fidie so ka kira say ebre a odi be hu bobode eni no na duru ebre bia wo bre a awurade be sira nipa sa ebre nini wanante ache wachina che wodo hana nante ache ebre nini hallelujah amen na awurade akasa brakui odofo ba bia wo hwia wo Ghana mam ha nyina da entina to so wunim hawa wonamu wunim kabia dawso hallelujah amen obu onuma kumasi kura tunu wotie kura ase kumasi mu atuno kumasi atunu no wotie kura ase na ne yere ne ne ma ewo kuru kesie da urade amwa oyire obi nyini mfiro jam bi be fa no kura hallelujah amen enti abrabo na ya bo no urade de wahihye ne bibia awie ana wa kire dwumadie hodo a ahomoni diti anipa sa na no me no be ka ho asem no kura ba ana urade wo oje a wode je ne ma sa amu ma danse se de ne pete sa enti adanse di a esesa me no mienu nya no urade ne fa akwankire a ode fa ne nko ma difo so ede ba ana o ma ne ma diye sa di wo ma akwankire a efiri Kristo a e ma ne ma diye no e wo ho pa hallelujah amen ebina awurade ayi no wadi awo Sokoba Wood Village True Faith Church International osofo difo Jacob achim kasa wo ye ho zora se a ya tiamu ato nsafre wiase ne pa nyina se obia meje adom amroso ya Kristo abehwie agu asase ne so no obia meje bi nko ne fie free eye free wuntu akape wuntu ahwe Nshaka Kristo ni da amen yeto do atoko Mark chapter 10 verse 49 yes na Yesu jina ka say ana Yesu Kristo jina ka cha branch ne say mon frère no mame ha munya ntam mon frère no mame na wo frère oni frère ni no say wo mo ka cha so on kana no ntom no Yesu Kristo time aso no ka cha say mo amo kaza kaza mo amo nko frère no mame mo nko so ne nsamba no bra Yesu no hwa me say se wadansi die sha say ba wo mo atena sesere wo no wo mo na bekwa akodi ho adanse pa wo mo sorry tia wo no wo mo akasa na bepio ma no ka say fa ye bone cheye me say mo abonto yam na wadansi die brani eni hallelujah amen kwa na Yesu jina ka say ana Yesu Kristo jina ka say mon frère no mame na wo frère oni frère ni no say nti emrante a eka Yesu Kristo ho no omutie masa na shem yes se Yesu Kristo kasa ahoboni nya eni adwuma ye de wa sori atia no na no katum amena wo matuo no wo mo kasa ba hwihwim se Kristo kasa wan no bai fo hane tamfo bia ni ho no wan ye fie tumi a obetimi ye sidi awurade ka ho kwai bia ni ho Nshaka Kristo ni amen etia bra Kristo kasa ya no wan mo na o mutan abrante ya no won kura na emwonwa mo de na to tankuruwam munim ne ho hwe munim ne baabia munim baabia wo firi twa na mu twam wo po adanse wo Kristo ho a wo so nka na no dum wo kana nim eza ya ho ya pa Nshaka Kristo ni amen ade pa ba wo bi ncha ya wo benya nipa bi a eyi o mahi no mu botugu pi kwa obu ho no ma wo hwe nyina dia ma abon fom nyina ye na damfo obon hu ne ma patugu so wa ma Kristo na ampabo ya ye wa ma ye bi na wo ma kwankyire yi wa anya bi na ekwan bi a meda ho am wa mfamu a wa kasa wa damfo besi winhira kwai Nshaka obade ni amen bisima sa matu den say ma bonto yam na Yesu Kristo ofraw hallelujah amen yanko na Yesu jina ka say Yesu Kristo jina ka say mon frère no mame na wo frère ni frère ni no say na ofraw ni frère ni ka cha ni say ma bonto yam sorry na Yesu Kristo area bai hallelujah amen jenji o mo ka cha brand so ma no bonto na yam say Yesu Kristo frɛ wo bi a o ma na somdue Yesu Kristo frɛ wo bi a o ma na dance pa ofrɛ wo bi a o san hyebre pa ofrɛ wo bi o ma na ni daso hallelujah amen enti situation na Bartimaeus wo mo no eye situation enya papa ye ni pa nya rejate no but abra o Yesu Kristo tie mo frɛ no no wo mo ma twehye nyina ka kye ne sai afei de wadansi die aba ya ne gaza ditum sai owura na ofrɛ no obesesa wo hyebre Yesu afrɛ wo hallelujah amen enu ti na me ka kye wo sai Yesu Kristo wo tiam ena wote oganya nkopon se ne paso ana wodi ne tumi ni bi ama yene a ye ne dwuma se de Peter no ye no ana na wo konkro so akasa se
yawo enipa bebre wanu ma asase so no bonsam agye wanu ma baso a esese nkomba so no wagye ato atwene etimi osuru nyakopon ebrebia so me fa Kristo eni ne tumi na nwade so agye saafo ni die nyina de mo back no mtimi hye me Kristo ni monyam di brani ni wadi Kristo achi we nyakopon difo we nyakopon sofo we ya sore ba wati na sore fia cha na so bonsam do wato huhuma fiase arpa bia ntim anchai fa ho bewura mpabo ni wacha Mishaka Kristo din amen mu aginifo a ensore fre go bia aka bia no mu mewura mpabo ni na onyagopo to be ba kase amyetima hye Kristo animonyam hallelujah amen ebe na we kwa na wo frani no se o frani ka cha ni say mabontoyem sori na Yesu frɛ sori na nte na Yesu frɛ na wo to ne ntoma na abradia ne tontomago a na efra ne tugui na wo ba Yesu nkyɛn ana ba Yesu Kristo nkyɛn na Yesu se no sɛ Yesu Kristo wo no ka cha ni say ɛde na pɛsɛ me yoma owura wa ba me nkyɛn de na so de na pɛsɛ me yama wo na wo ni frani ne se Yesu sɛ wo ni frani ka cha Kristo say wurabuni me pɛsɛ me hunade na Yesu se no sɛ ana Yesu Kristo ka cha ni say kwa jidi agye wo hallelujah amen eti so ba wura asɔre fi ho a yama akwa sɛ ka won nsɛm kyerɛ no tumi ne wo hɔ dada ntudi e ka de wo de ka just as was say monsere jamose bia mayama sa enti tumi ne ti aso dem hɔ dada yes enti wo de so beba so da say na wo bia wa no aka wo haw akyerɛ o twani abɔ kwame de doba koro no na huhum no wo de ne tumi ba be siri o mpabo na no na mpabo no baba wie no wakaza be hu sɛ o hu asan na bɔne bi kura no wa ya wo de bɔne akyɛw enti Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ kwa verse number 52 yes na Yesu se no say Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ kwa na jidi agye wo nkwa jidi agye wo nkwa na entamo na entamara wo hunade hallelujah amen Yesu tia mo fura no wa me hunade obehunade enti adɔfonom ebra be ma asɛm ne ba wie no de bazam ka kyerɛ nyina ne sɛ Bartimaeus antena ne to so wɔde ne kɛse tia mo fura Yesu ma Yesu Kristo fura ne bai wɔka kyerɛ sɛ mabontoyem wɔne Kristo hyia ne haw no ekoi na mane ekoi emu otimi kofie ko hie Kristo animonyam koso aba bebre ebere ni Tuve Church International Kumase Sokoba Wood Village awurade tumi da so ya adwuma wo ebia na wo ne Nyankopɔn krofo papa nhia wonya nhia bi ntia bra nyemo Kristo di mo mpae ma wo ha bia da so bia no na ba na da screen ase no ofa pa obetimi ne aso fa twetwe nkomo na kwasia da ebai bewura mpaabo nim na Onyankopɔn ne wonya bedadi ama yenwie 6 December no wakaza bo hunu sɛ wo de adansedie ane ahotɔ ane animonyam hye e ma Onyankopɔn awurade hu yamɔbɔ amen na onkae ofia bɔ ne nkyɛe na omedi nkuni ma da amen amen bompae osoro ne asase wura na nyimene da wasempempen so ode abeduru ona makoa David so de nsempa no aba nti yesere ma sempa ne ntina kuma mu ona no so aka kyese twase e bompae da ye mbra ho ne anko so hwem nti yesere kae na da ne de na wasem ne ntina wadum ti di nkuni ma da amen amen yo ya da dofo no nyina ase ha ene de eye preaching no ebesi ye befa afrefo bɛsɛ sima bɛsɛ miɛnsa bi kakra na deɛ toa so no yɛde aba nti obetimi afrɛ aba dwumadie no so ebra yɛde ɛyɛ studio lines no to dwa no yɛne amote yɛnkan True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village ɛyɛ Bola Junction ɛna ɛnɛ anwummerɛ Ghanaman TV so wohwɛ yɛ na utie awurade asɛm Kristo Yesu ya aduma okina ukuyo eye empabo kese a enya asenketo ai no mani nyina ehia sopani odifo sofo Jacob eche wone na pamfo enyina atenase a yede mpabo ehia so de nya asenketo a sanso na fiara bia watch night ana memenda nso na yeye empire kan se asore ha nti memenda ne pon pe obi a wo hwe me bia opese oba program ne bia ye twen se de number no beto so na yetimi afa afrefo na number ne ye ready na ye guso a na ye ka eye program kese no ho asem Kristo Yesu ya domo a ba bia wo hwe afiri bia wo betima ba beda ho Saturday ai Saturday wo pa kura bra no pa no ne meye homeda so are sa Saturday me pa che wo betimi aba oba ubenya baabi ada washrooms bibia bi wo ho wo de ane so obefa sika do beto aduane adi anopare de nyina be mpabo ye pon asese odidi sa ne de asofo onye ne befa ho ka odidi de ye serew nti oni abra so da se
the hands will be now a lot of fair bra na ebe wura mpaabo no ti kwasiada no anopa no ye be mpaebo nti sere na ye kasa no mpaabo no mu no asofo ato nsa fra adwumayefo bebree kwa adifo ne asofo ne adwodofo bebree omo beboa adwuma no ama adwuma no aye enkoso abroso ye ne ankasa mu yasiesie ho dada number no ene da tv ne so no obetime afre abaso na ye ne adi enkomo True Church International Kumasi Sokoba Wood Village ena oti enke nti Kristo ya adomo a kwasiada ena mpaabo no ehye anopa no nkuro na mpaabo no ahyase hyehye ni aginamu a ni abompa nti bra no so a akwankyere di kai no asofo no ebe ya ma okra bi obeba eye mpaabo no bi kwasiada no yes akwankyere di kai be edwada no pa yebeto mpaabo no so ebrada no pa yebeto mpaabo no so ukuara no pa yebe mpaebo na no nso so ebre no so akwankyere to so mienu na no so yaye ede amo okra bia wuntu akapre we umpe we na pere o peso ko ba bi ni ko bu vaso ebre ni adanse die ye o yes wona ni mo hawa wona mo ni amane a woda mo eti bomoden na ebra program ni bi na ne yawada so no eno so yebe mpaebo efiara no pebe mpaebo fiara na nadwo no ana ye wie mpaebo ni nyina de akwankyere twa to a emu akodi adanse ede maw na waye no hwa obeye na sorofie omfa nkofi obeye na sorofie ho na wonsoso ukope wakoso aba bebre ama ye nyina ya hye Kristo din enemunyam obese oba program ni bia bepacho baabi a wobenya ka wona efiri nkran ne mpotem wo nyina ebe nyina take number befa enti wo bedu eye otra take a ye fra baabi Anoga Junction ye de tetefo no omkasa na ne ka Anoga Junction nti wudu Anoga Junction a total filling station ho no mona no trotro esi hodom a airpai village the whole Kumasi good village na ba akopɛ e wa asɛm na mekan wo so mo pai village enti me ba cho MC afo mo fa ye ntime fa afrefo hello anti mesra mo network no enyina so nti mo fa ye number no ankasa ento so ene network no jona toto baby ti network no ayerop kakra nti mo fa nchei na ye number o beba program no ena ye de to eso no na wafre na wage direction ni bi na waba ti Kristo Yesu ya domo a ubedu Anoga Junction wa total filling station ho no na wo se pai village na wafro toto ni bi ofra no aka chemeti ni se ubesi wo Bola Junction usi pe na wafre number na eda TV ni so no sanso na wona efiri oboase ne patamu nyina manso area wo nyina no mo mesi Trade Junction musi pe number no de fa because number we na wo ba program no nti wo si pe fre number no na wabesi ewo Sokobai station no afa bi ho no na waba Wood Village sanso na obetimi enya ka ne bi ewo Sofo line wona efifiri sunwan ni area wa ba ye kan say area ho nyina ho kra de say woni ma ba bia Thanos area ho da ko me do benante no ahwekrom ho nyina no bra Sofo line u ba Sofo line menam ho a on so trotro ni bi si wonom wo so pe atonsu Kuwait trotro wo furu be pe wo so be si Kuwait Junction wo si pe number na da TV de so no fa na frɛ obetima nya kan mi so Santasi station ho a udodu Santasi station wo se wo pe car na ana trotro na ekɔ atonsu no ana se ekɔ high school junction high school junction ufuru be pe usu be so Gini Junction usi pe number no frɛ na Wood Village car bi ɛwɔ hɔ a obɛforo aba enti awurade ya domo a kwasiada fa ho be wura empabonim na Onyankopɔn ebe Nyankopɔn ama yenso ya hye ne din enomonyam announcement kitwa bi hɔ no yɛmfa nto aso na afei MC afo no embo ye promo no entwato na yɛmfa dwumadie no emrawie to aso ma me adofo no mepamcho eye dance mpa dane de ina de ba no
ye wo dwumakuo bi a oso ya sema yetimi de ensempa yi ba obebusa se na ye dwumakuo ben na oso mo se ada ne de nyina mutimi de ensempa ba yi eye classic American stores se ye ka classic American stores a omo ye dwumakuo bi a omo ton eye emma ene emema ntade emma ne emema mpaboa enkwala ntade nyina omo ton bi eba emema jeans trousers open office trousers ne jeans a branti obetimi ahyade apia kwa bonten na nipa ina hunu so wafa ho paade a na odi wani a classic American stores eye emema ntade emema chebia so a wo pebia no odi wani che classic American stores abenya bi sa so na ba emma so entade a se oba wo pe women lace fabrics and also all kinds of lace fabrics now when you check classic American stores unsa ebetumi akabi sanse na omoto women jewelries earrings bangles rings ni nyina so unsa betumi akabi wo classic American stores sanse na eba perfumes ehwem pa utugu hu a enipa ina be hunu se ne de wa fa se tete na sentuo de bi maga na ada na wo de wani akere classic American stores na unsa betumi akasa all kinds of perfumes wa wani hu ibi sanso na ba enkwala ntade enkwala mpaboa emu bia say jeans t-shirt trousers shoes watches ni nyina so unsa ebetumi akabu classic American stores obebusa say na dwumako ehemfa na ye pomachiri kwa omo say obakuma say a omo branches makoma akotre baako ewo ahonjo baako atenga nyanshin ana baako enso ewo kurofrom enti say opese one classic American stores edin san so a na ansa na de number no betu dwa no classic American stores no esanse dwumakuo we no de odano no eye abrochire no atena no wanyini enti ne de ma no ofa free USA Turkey ana UK China ne Togo ne Benin ni sa omoniama ne de bi nka ho ofa ne niama nyina free USA Turkey ana UK enti se opese one classic American stores din san so a number anam de to dwe 0249 686 988 and answer 0552 798 530. Number na me de atudwa no osa wholesale and retails se opese utu ekoton a onsa betumi aka open retail nso a onsa ebetumi aka bi medamati bebre. All right, enti ha na ye de dwumadie ne nyina ebesi Kristo Yesu ya domo a wochina mpaebo fadamba no ne bra 30th November Sunday ebei ekopim 6 December no mpaabo no mayenhia kosia da be ya mame no wonhia awrade nhia bye bye Abrabo bia ni ho a afrusa ni nim nanso se onya odifo bia wabi ohunhum anani abie anakwankyere ka ema abrabo sisi so ba ye witness ne kodi ho danse koka kira mansan se bubuafo anante bonyini awonta ni frani ehuade na nso wakwantu masofa wonkata asem masofa waduma masofa wusika masofa wayarisa masofa wawarye abawo masofa afei wunkunimdie masofa onipaba fani bretu to America ko Bethel asase so na wo beyen kunimdifo eye nanso empaibo ni akontene any massive fundraiser eje triato our True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village First Boiler Junction otihini asase so odifo Jacob Bechi enasipe mpaibo akomchina akonche ani ngosra edano mununkum besane yatudi masofa jumadini eshasiye Sunday 30th November ekosi Saturday 6 December 2025 anopa nonkron ekosi awia no mienu debia assemble daso yeyifri ohutini Job enguma etie aduanan baako ni yimu du baako eho ana watwere se hwan na wadi kan ama me bribi na manhye na namu de ewo osoro nyina ase mina ewo me jumade nyina mpompo so Wednesday 3 December 2025 massive fundraising affordable kasia yede to asase kakra asi asoridan ama osoro hene beba fodie bi na obenhira wo kakra kombia wadi nkunim affordable kasia ifa ko ho a wo hwere ade oni baba Friday 5th December anajuno powerful watch night anu ya akwanche twato a yedi wie dwumadie no
anadwo no enwosra bɛyi adwuma asɔfo ne adifo a wɔde wɔtumi wɔne monyam ɛbɛta adwuma de akyi de wɔn nsa gu so abɔ mpayama wɔ enie Pastor Isaac Opoku Newton zonal pastor Kotei Prophet Samuel Frimpong aka City Same Esuefua Prophet Joseph Okodie zonal head prophet Aduajiri Pastor Emmanuel Tufo Kantin Krononsenie Prophet Benjamin Akoto Magazine Macro Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro Prophet Samuel Kwaku Boadu Santase Prophet Michael Asiedu Peace Village Ablekuma Accra Kofabai Odivua Jumade nyina sini naso ene evangelist Prophet Jacob Bechi Ashanti West Regional Head of Evangelism Wadiakun awa abrabomu ache areho nisuo adwendwen brani amanie adoso Fasa nanso mpaeboni akontine so ne masofa our True Faith Church International Kumasi Sokopan Wood Village First Bola Junction Otihene Asase so Sharanso sa aye Sunday 30th November Ekosi Saturday 6 December 2025 Anopa nonkron ekosi awia no mienu debia fe odifo sesia na jinchiremu 0243 81 9756 and 0249 983311 Masufa unkunimdie